you to me no. Volleyball yamie. Ye na sini o. Breka se jama edue. Ye na ye yini o. Obatampa wa yini da amansan nyina ko. Ye tutu ni o. Ohin kase ji aside ye. Enyumye wura ji ye yi. Kutu kuduku. Ji enyu tuoyi da. Number for me, it's so dumuje when I mean, a jay. Osa Bemania Kodoma, my never Boabodine near bomb running. Okukunum for an enemy of us, when Yassay or Babo jacket, when you be free to Titi Namino. What you about in the man, I mean, when I don't say. I don't know me, Obiano, so I don't know me, Yanima, Obiano, say, Papa, may you are you. Also, I could be you. I don't know, Mamma, David, at Madame, so Papa, may you are you. Also, I could be better as you. Mamma, David, at you, may you are you. Asida enya bishop you and yet I see them Asida enya bishop you and yet I see them Asida bishop you and yet I see them good. And God is shed you the Riaya. They shed you the Riaya. On the record in my back. They shed you the Riaya. I sit down and they shed you the Riaya. And yet I see them good. I see the and yet I see them good news. I see that and yet I see them good. They shed you the They shed you the They shed you the Mama, or the I said that. We don't remember me. Mama did the fish like the fear. Young Cassandra Raddy. I'm going to Yo, abusia midinda wapo gidi no fori asie dodo no afa mo dumu jata mi awututu jatu kweke osofo peduma biem ene de mi do aba haba mutumi ejumadi so enwumre yebedi sunsun mu nkomo enwumre ye kire haban ne haban omabosu na sede etie odoma kuma nshiro bibia basayi adom nyame ode na basama Moses eyi edom kese kwansia mfamu nyame esedam seja nyame oso ne ho ne malama tudu ayira wawamfo kese no wamfa umfiri adumu nkwa adumu enhyiram ko nhyiram
musuo ka do pa wo seye onipa biara obesore etia we na nadwe ye soma osoro pada nkrante de akire ye di bubu obonefo na basam se de wodom mama Moses basa yi adom na wodi yi ne dom no ene dai ewurade enyi wo mfiri ohaw mu musuo kwanannemu wonipa biara wompe wiye die wompe nkoso ne ka ne nko no wani magu asede bible se wo bi ntonsa fa nkohye ne busuofo osoro prada krante de akire emubu atamfo nyinada memo bibia akwaba eba warrior prophet tv so ene nwumre de eye haban mutumi o so ano ma me ache wonka ye me ba ko pe mama lesik mama what saying odoma nkoma nshira no tutu wanamo ensi basa yi adom nyame odi na basa ma Moses yi adom kese obapa omo a omfa mfiri adom nko adom ye me ba ma bebi ho te sen wo hema bebi yehu anka ho no tutu wanamo ensi oba ya ho te sen alwade tutu wanamo ensi tumi biara be sori etia no odoma nkoma ensori ntia ye bera Daniel so etie me from New York me chia New York fo nyinara alwade tutu wanamo ensi enana dwedi ya haban mutumi ya baba kire haban ma tumi ya ekita haban ma na haban ne kurampo na no na haban ne protection na haban so wona chiwade ene ye baba be kire ni nyinara nya wahunu yetena akonwa tuntum so sen na ye nan esisi danchambuo so ne ye hye sunsun tare a na ye twe aben osoro apata no na ye hwie de wa apata no mu esoro no ama wasoto so ayeden ati erade nshiro bibia abaso anu ahye group no obaso anu ahye page no obaso anu invite obi no bi ababa betie ahaban mutumi ahaban krompo ede na ahaban echiri ede na ahaban echiri ede ne haban echiri bible so yeni dua na ba ne yemfa na haha na nyede ensa ye ho yare ba odo ma wani na wate abrabo na ye bo no wa ma wani na obi de sesbeda na wonan abrabo na ye bo no wa ma wani na wonom a obi be yi wo obi be je wo kra ye de afiri wonsem abrabo na ye bo no wa ma wani na wonom a ade ekita wo no obi be je afiri wonsem ama wa ye mobo saa na wiase ye den etie enti nyame wodi okọ no onim so obonefo ne be so de etia ye enti wodi eja atumi bi nsa aya da bia meka nyame obo ye no de hye abofo ansa enu nti no se wa hye na abofo ama ye se won kora ye wo ye nsam na ye nan anye den ampem obo enti nyame wo bo ade no wodi hye atumi bi nsa odo ma wani na wate na brabo na ye bo no obi nkoso ye obi ehi obi yedie ye obi tan obi wonomu a wote won ka krompa ne buafu ote wano kasa krompa ne bibi yaye no enti ma wadi na abrabo na ye bon ena wo kwasa we wo ma me betima ye wotamfo wo papa betima ye wotamfo wo sofo betimi abesore etiawo ma me ma wani na ho na abrabo na ye bon wa ma wani na ho ade ekita wo no obi betimi age afiri wonsem abo say hwe ma wani na watin ngoni na tumi wo wiase tumi ni wiase ha sade Psalms kan wo se edura na doa enkrama ye omusu nyina ye nipa me pato kan ma me wo se dura na doa enkrama omo woro kasa edura na doa enkrama woro kasa hwie odo hwane kacho ema wo sofuo bi ana se ma obi anka ncho hye bibi ni baabi bibi wo baabi bibi ni baabi anka ye da anka ye prono ma mi anka nya de anka ye betum bibi wo baabi anka sa bible amia tie se nye ne honam ani moja na enya ye ne wie matumfuo nso man frɛ enka brechie aye mfa ye ni nyeden enhu wom ye ni saa tumi ni na ye den enya ntima wani nya den enna ho wa ma wani na ho obi di sesbeda na wonan abrabo na ye bo no ye ni abayifo ne nam ye ni abosom ne nam ye ni fuman frɛfo ye ni ahonhomu fi ye ni ahonhom bone ye nuomu ne nam ne ye nuomu edi esie na maami na wampe bibi ama ho banya bible so ni fra ni ntimi njere nyonko ni fra ni gwanyo omu nyina behwe amenam ntabrabo no etopo bi a wakoda wosunsum na fa wontoma bone dia no na watimi aboa wo ewa brabom kofi o hote sen Yehowa enhyira se wa join yen so yes abrabo na ye bo no to bible so ni fra ni ntimi njere nyonko ni fra bible no eye kasa koa
and Bible need translating. Enti obi bia na wo kenkan Bible a wo nkonko an translate an kyerɛ wo no wo be kenkan ne kwa woso ni fra ye ni ntimi nkyerɛ nyonko ni fra ye ni kwan ɛsɛ wo nyina ba yɛ den ɛbɛhwe amenem ntimi sɛ nne be bɛtwo ahaban emutumi tumi a haban yɛ den ekita haban kroma chiwade ne den ɛde na wode bɛka haban a wode na chiwade bɛyɛ den ɛbɛka no amie ɛnɛ gibre na ya tira akonwa yi so ide na ye ba bɛka sunsum sɛ higher spiritual headquarters ɛha ɛne ɛka sunsum sam ɛha ɛne haban esu ɛha ɛne haban ɛkasa ɛha yɛsɛ yɛnkɔte aduru mmra ɛne ne ahaban a yɛsɛ opose nunum a na wote ne kankan kan ne yɛnkɔ Odifo yi akenka asem ne dika na fi Psalm 59 verse 6 wɔse no wɔsan ba nwumere na wɔpɔ sa kraman wɔse wɔsan ba nwumere na wɔpɔ te sɛ kraman wobɛhu sɛ wɔne ɔkraman bi tifi abrɔfo kraman ne nyasa bibifo kraman ɛna ɔmo yɛ saa de no wobɛhu sɛ wɔne ɔkraman bi tifi wɔse no wɔpɔ pona wo ye no honhom bi da amehye ne mu ofrefra bayifo e wo area mu wo so omomra ne yenko sɛ yade ayada bia meka wie meswe ayada bia meka Ghana nko na bosses okroko ne suma batum abluchiri samadura bosses nan okroko mpa na wia ne yede ejira so etete Ghana ye bayi nti Ghana fo bayi do mo mpa de pa o Ghana fo bayi wo mo de se ne mabɔ ne matugu mes Ghana fo bayi wo mo de se ne mabɔ ne matugu so de tie nipa nka no korate Ghana fo wo mo mpa de papa wɔn do wɔn honhom no ɛbɔ ne ma papa yɛ den atugu ade pa wɔn do wɔn honhom fi no ɛprapra bɔɔla so ne ma bɛ fie no ma prapra fie ne ma papa na kogu bɔɔla so saa de Ghana fo honhom te maame ma ɔdi na wate wo maame koro wo betima sɔre etia wo papa koro betima sɔre etia wo nua koro betima sɔre etia enti ma wani na hɔ abrabɔ na yɛ bɔ wo ama wani anda wo obi di sese bɛda no na Ghana fo bɛyi de empɔmo mpa de papa wo mo bɛyi yɛ bɛyi bayi kwase ni bre ene Ghana fo so mu twukwanya wo mu bayi no mo mfa nya Ghana wo mo de kɔ wo mu twukwanya wo mu bayi no wo mo ni bre wo mo pese menkum nya no wo mo mfa enkyena Ghana wo mu nya no wo Ghana wo mo de so mo baagi mu kɔ no mo de akɔsɔre etie wo mu nya no mo akɔ ɛbɔ bra yɛ den ɛwɔ hɔ akɔntwuo mu hɔ dom ntu wo hɔ no mo a no a protect wo ho to dia tie kan ne nkɔ wɔse wɔsan ba nwumere na wɔpɔ sa kraman wɔse wɔba nwumere na wɔpɔ te sɛ kraman na wɔdi kurom wɔ kyinhyia wɔse hwɛ wɔde wɔn ano ɛworo kasa wɔse wɔn ano no wɔn de yɛ den wɔn de woro kasa na nkrante wɔ wɔn ano wɔse nkrante sɛ sekan nkrante wɔ wɔn ano nti ɔbayifo bia na nkrante yɛ den ɛwɔ nano ama Ghana ho te sɛn kan yɛ nkɔ wɔse na nkrante wɔ wɔn ano hwan na ɔteɛ na wo Awurade wo sere wɔn wɔse Awurade sere wɔn ayɛ da bia mekawɛ yɛ wɔ dua bi wɔ fa dua wi mam abayifo mu suro dua wi papa abayifo wo mu dua wo mo yɛ den wo mu suro kɛseɛ paa ni abayifo wo mu dua wo mu suro kɛseɛ papa ni hwɛ dua woni yɛde yadeɛ yie saa de sɛ yadeɛ meka no koda kyerɛ hwɛ wo bi yɛ n'adwense wɔ bɛ challenge wa me pa kyɔhwɛ the best ne sɛ wo deɛ sidua wei fra de din na bɔ adamna wa ame obi ka sɛ biribi ni baabi ane na ho yɛ mesere biribi ni baabi anka yɛda anka yɛpono no yɛnyɛ dɛn yɛntum wɔn mo sɛ yadeɛ obi ka sɛ biribi ni baabi a maame wo mɛsɛ wo deɛ ka kyerɛ sɛ wɔn mena me challenge kɛkɛ yɛnka ne nto fam yɛma n'ani mfra ne yɛnkasa yɛnsa ne yareɛ ntiateɛ yɛnwu bu ne mu dɛm ne yɛnkasa yɛma ne nuro ne ho start nyɛ dɛn ɛntɔ no wɔn kyerɛ sɛ biribi ni baabi anka yɛda anka yɛnto yɛpono dua wei abayifo kyiri koraa wei enya homakyɛm wei yɛfɛ ne kisie ntɔma yɛwɔ ahomakyɛm ɛne yɛwɔ ahomakasafo ɛne yɛwɔ enti no aya na hwɛ ahomakyɛm ni wei ɛne yɛfɛ na ahomakyɛm no wei ɛne ahomakyɛm no wei yɛ kisie ntɔma ɛne wei ɛne ahomakasafo
Enti saa ahoma we no wo no mo nam me yensa eno ta ya da bia me ka jo obi kyerɛw ahaban a ɛte so onipa no onim de wo kwadan ahaban nim wonim sɛ de ahaban no ni so yɛ den ɛteɛ wo sɛ nia wo yɛ nhoma me yensa wo nyinaa sesɛ obia ne dwuma a wo yɛ den odi sɛ adua we sia oba wo na wo yɛ bonini a wo yɛ barina wo de abɛnan yɛ beto so wo de to so wie pɛ me ba cho yɛ na bedro 3 days maami wo bɛ fa wo ho wo bɛ wo afa wo ho ayɛ den afa wo ba so de ate ɛna homa chamo no yɛ de yɛ protection yɛ de yɛ ka to obi akɔ baabi akɔ obi akɔ baabi akɔ ben ne ho a ahoma chamo no yɛ de ɛna homa chamo timi hye utibe shema ne ye black se moto no na de anka atwade aka ho ye wo samsa wo bekan na wo de adware ma me nya de obi betimi aye obi bi da enya de obi betimi aye den aye obi bi da nto ye ni dua na ba no ne ye mfa na haha ne nya den ensa ye ho yare ba short yate na sa dua we de metene so ne masore mo amanfo eham amanfo etwa ntro tom so de mo nyeye omoso maye na me pa acho momra we ne ka nipa to esan ma nipa so ye fe no okisie de en entoma okisie ntoma enti dua we ne ye fe no kisie ntoma enya ahomachem ni ene ahomakasafo enti ye wa ahomachem ahomakasafo ene okisie ntoma omu nyina so yɛ dan ɛsesɛ wonim sɛ dua adeɛ bi a enyi no honhom tim dua enyini utwa na ɛsan fefɛ enti adeɛ bi a enyini no honhom tim enti nua no nyinara no ɔse yɛ ni dua na ba no yɛmfa na haha no nyɛ dan ɛnsa yɛ ho deɛn yare ba to yɛse yɛ di dua no ne na haha na yɛ dan asa yɛ ho yare ba na ɔhaw bi da yɛ so na amane bi da yesu a yankoto bonifu fidie dim ayada bia meka protect wo ye ka protection anya na ntwe na de protection nye odwa na de protection eno no ye de musuo ye de pamo sasa ohaw abusua pam short yate protect wo na bo ho ban na wiase na ye nam no obi ho no mo a wo de bebe ye protection or ba koto na ntwe na mari ndane ye so bi wu Podiate ejibian no adamna ye den etwen ma spiritual life no ehonye den ehia charge your spiritual life said de bia no ufo nkolo ba tira o charge no saa so ne dum bedum bi no o spiritual no ebe kolo ba tira you need to charge uko dey what charge your phone what charge your laptop but on spiritual life no what charge you need to charge your spiritual life. One charge your spiritual life na agoro be yeden agoro be diu. So you need to charge your spiritual life. Charge your spiritual life. Aya de bia mekawe abrofo na yehu om kokokokokoko ta. Omo ben wo mo ho. Me so mo yeden. Omo ben wo mo abrofo na yehu om kokokokoko. Niema wo mo ye. Niema wo mo ye. Niema wo mo ye. Wahu eniema omoye wo bin wo mo ho Ghana ni wo de ba koto kako ni momone awe abrofo no do mo protect wo mo ho Ghana fo ne ye kasa bibia ni ye kasa ba abrofo no mo nkasa so tiase omo nkasa omo ye niema omo practice spiritual niema no e ma niema timi ye den edane ye den ema wom ntu hu om kokokoko ne nam hone nam oju nti bibi mo won ban aya try wom ko try broni so tiate ko try broni on so bi wo hanu ma o so ono no ya so ron shempa bo odura bro chon so shempa bo you can ultimate new rough so tiate ko try broni ne yenye de ye hwade om wo hanu mo no om protect wo ho you need to protect yourself bo ho ban na wiase na ye wo no enyo nko ani nyame ne madoso eno nchi no obo ade na ode ahye tumi binsa wo se wo hye na bofo amayen se onkura yen wo ne nsem na ne nan anye den ye nan ampem obo
just abrabɔ na yɛ bɔ no ebedum le bi no bɛpem ebedum le bi na ɛbɔ wɔ hɔ abobɛ sonti uti anya yia wosi nyinaa gu onum nyinaa bedwiri choti atie nto so wahye na bɔfo ama yɛn so onkora yɛn ɔne nsɛm no yɛ nan anya de ampem ɛboɔ choti atie enyo nko ani nyame ba you need to protect yourself protect your home na niyama ntimi nya den enda na nya den ema wo abrabɔ na yɛ bɔ no maami enye kyerara sa choti atie abrabɔ na yɛ bɔ no ehwɛ ayi muslim fo edi salave hwɛ emo nko a wo makum wo mre hwɛ emo nko a wo mo de sankaye kristofo na yesi obia eni sala no bia enkoto na ntwia na odwan nka binu makoto kaku eni momone nka binu makoto kaku eni momone si wo yeden uni sika enti de niam bi wo no mo a odo ma wani mere na niam ntimi nya den endane ma ye tete abete no na ne cha no abetie na ye tete no na ne cha enti ma wo spiritual life no ho nya den ehia na charge na ene mentimi nya den endane ma wo enti no me ye nkokisie ntoma na ma nkyere anwie abawen eye awo aduru kese esa eye protection kese pam sa dua we no obi ye wade na de na onipa no de ye wonim se udifo wo ma enkontompo adane no kora enkasa fa repen eturo ni din si ahaban we si dua we efra ni din no ne fa nsuo egum na ebo amena na ehwie egum Mami, me mau just 3 days pe. I say me mau 3 days pe. No kore nyina be dead. Obi asode yetia wate. Wa mami wani na ho. Sifura ni din no de si obi so do koto haw mu. O ma ahokyera ba wo so obi gu wani mu ase enkasa. Pere penetro ni ba ko ne credit say wonim ne credit start from Monday to Sunday. Kiane keno. Ya wone da ba akonim ebenya no wabwa damna do obi say aye obi ka so o pe challenge ya me pa cho fe dua we ko challenge no me so obi so o pe challenge ya fe dua we ko challenge no obi wonu si tumi bi ye den e wo ho na dua we timi twitwa na wahye utwitwa na wahye ne black na yet se moto no na wo de anka twade 7 etum and I 12 o'clock midnight. There was some I will be reading. Say 7 times. There was some I will be reading. Say 7 times. Incense we na obeshi. Obeshi incense we me and sa. Say 7 times. We will read some say 7 times. Ma me no wadware. Udware ya. There was so abin. Okute dura wode ya manfo. There was one de nano no wode gu nipa ni mase. There was one de ni ono de wompa de papa, wompa nipa nkoso no. O metrail no onhwa de. Obehu se power pass power. To me be yeden. Esle to me be. Toward the other. Obehu se power pass power. Enti no kisie ntoma we de. Maami yemfa eni agoro. Yemfa ni agoro kita power kita authority ntino awo aduro kese papa me pa cho mo hia awo no awo aduro kese papa ntene no ye kire ahaban mutumi me pa cho obi a wo hu sukoko da no me pa to sei na sukoko ye den etie obi bia asema hypertension ewo so no asema yare no asema no enko no me pa cho wadru nie obi bia asema yare eda so ne asema no entime enko no me pa cho wadru nie obi si twan na obi hu no me pa cho kope sukoko tro ni di neti ahokeka gu ne so we ne eti ahokeka gu ni pa so wo na ma ne wuti hu tot yatie wona ma uju front no uju back tot yatie uju front no na say sukoko we edan yeka papa sukoko we edan yeka na obibia na asma yare na ya na eye sunsum made enti no ompese asma no ebebe biemu a se bosumi ebepie ne enya fu mu a sa adanchene abo no fa bo kokoso ne ka cho do man kuma se usi yare na no kwan
na watutu fam na wadua enkyene no yare no mmabie mu da ye wokwan ye fa so esa yare ye wokwan ye fa so ebo yare adane ye wokwan ye fa so sa yare ene ye wokwan ye den ye sa ye bo yare de adane nti me pa cho koko ni wo a oyare asema no asemafo no me pa cho maduro kese pa eni me pa cho we aye mantam de dua ye ka mantam de dua ye dua we no omanchim dua ye fe no mantam de dua obi bia na moja eni wo ho doctor declare say woni moja no koniko woni me pa cho sa woni ma ne ba worry ho obejew ye ayi ahiafo ne adefo ne hiafo ne bi wo ho no mo a waje na wie no obi twa ne ho abeku ahiafo ne bi wo ho no mo a waje na wie no obi twa ne ho abaye den abekaw wankasa ti me siraw obi wo ho no mo a na we ye di dware se ade we wudi dware a spirit bi ba wo pe na manche no nje fe ne mantam de dua no ye di dware spirit bi ba wo ho pe ne amanche no say no tie no tete sapo ene ye noanom totiate ehiafo ni bi wo no no ne ma mere meka ehiafo ni bi wo no mo a wo beboa oni bi wo behu ne mobo ne waboa no waboa na ene ma ye yiyama no atwa ne ho bi kun ane binum ye den etie omo a omu ni bi no oboa o ma no matwa ho ba bi kun ba nye mu nti ni yibe gya papaye we ye fenomantam de me pa cho wa wuni moja a short no me sra wo be noa anom enoa enum ena we ohuru moja obi onuma o yare wunim de eyew onum wiase nro nyina enko ebia wo moja ni mu abafi sku moja ni mu abafi de eze so hia de we num eno bi onuma ontimi emu ne nsa ema na montimi emu mo nsa no mesira maduro nie no anenom ebesiesie bebia kama mawo ebesiesie bebia kama ya den amawo ena we obi kotwa ntroto so na odo kokota me pa atwade we ye de chichite no tu from no de ahyewo na aye for this case sa ne dua we no na etie entu di ni dware na obi bo ni tirimu pose wa baba se wa na dua na akomanche mo ane mandam de dua no ye den otie ono nade ban nu or you're very strong and powerful. You need protection. A sign a dru. And a more stomach problem. No more yamo yapano. And no kidney. A yamo yano. Messra monko pe paya nabano. Paya aba. Or pebi. Blended. Ubit me nabano. Ubit ma dry no. No I yama mana say powder no. Me pacho and no a charge kidney. Wa mu kidney asay mu a doctor say mu kidney failure mesram ene me kire wadru kope paya na ba no paya seed no kope a twitwa betima dry na betima blend fresh one na wanom onom ba kwa no pa no ba kwa nwumre me ma obeye 1 week pe o de ko ne ko check mu amu diabetes amu the insulin eye no mo don't say you want diabetes adru ni o diabetes no na duro ni te say insulin pepepe say the we inject insulin no we no obenom onom we gallon we ba ko a me pa chew panie diabetes panie nya dia obewo bi mu amowo diabetes panie no onom we gallon ba ko a enya dia obeye den obewo panie ni bi we is like insulin obi bi obeka so be ma diabetes eduru wamfa insulin anka ho no enya dia obetimi asa yare na ma enya de obetimi tu ase ebi obetimi drop sugar no keke ba insulin we no natural insulin we ne nka ho dia brother forget na enko don't you say obroni be ka se forget enya de ebe ye den ebeko entino mesra mu amu stomach problem mu liver infection liver problem liver cancer me pa cho madro no eni paya aba de abruchefo mu nyina mu betimi enya bi paya ba mu betimi enya bi eni paya ba wudi agro betimi ni atakoma yare ama
udi agoro paya na ba no obi onya pane saa koko pane ni miensa kese ni bi no twere udin a no nya koko pane no nya ahyewo makom yensa obetwa komayare ama wa komayare no ntimi nsa no de akowuom ka no kora kyerɛ paya ba no udi agoro obi betimi de atakomayare ama enua na wo no madwedwa ye ho ahia no ebo ye ho ban yo na protect yen na yenim ne eso de yen emfaso yenim yesom faso enua na be mbe yesa no eboa yen nti paya ba de udi agoro obi di atakomayare kese pa ye den ato wabra boso paya aba no ekita power and authority avocado ekita power and authority ntine mesram aya na ma yeden mo ahye ne nso ayeden ama yen ekita power pa ntine no kwanse ode paya ba yeden edi agoro udidi agoro ba yeden agoro ebidiu saa na paya ba no na de ban ene ne tumi ene na bosu yeden etie paya de emfane nyeden eni agoro ye ko haban we so haban we de emme za haban we omo ye me yensa akokọ mesa emme ene nunum wonum si uko India na omo worship haban we omo soma haban we ade wonum de wo haban we ma India fo esomo no Ghana fo no ye dwonso gu haban so tatata egu haban eso but other countries no ayada bia meka ye berebebe nyina ye course of living because no obia adwonso de na no ayi ni be ma no adwonso gu haban so oba bia adwonso de na no afe ne dross ne ho no apu ne to no adwonso gu haban so bablo chire ukọ adwonso gu haban so ayeden nya de abitima adwonso gu haban so haban no omo boa yen nyame abo so haban ne meboa yen we can live without plants. Troti yatie yentimi enentine wiase without haban. Haban we see we very very powerful. Utimi di dware amase wa herbalist ene wa ye late. Nye heba no ene wa timi ampon entem. Heba no wa ntimi ampon entem amase wa se nen ene no wa ntimi ampon entem na customers no aba bibiri yadanyame ate se customers no basan obaso no a share video no na wa invite unwia na wabaso no ababa biti ahaban motumi enti no mesraw pa ahaban we no ye fe ne emme ye ka emme a emme mo munim emme no we ono nunum osofo bi a wo petumi o pe power ayada bia meka se uni haban so tumi ya untimi nkote haban ma na nya adwuma da ka no kora kyerɛ because abaifu nyina mu dwale haban ye ma me dweli ho te san utimi from Canada all the way me chia Canadian fu nyina ene anwumre eti uni haban we so person nya haban eso tumi ya haban we eme nunum ene nyinya eme nunum eni nyinya omo ye very powerful eni buakuru ayada bia meka se oti ahaban am ete so wo haban nim tutumi unya haban nim nimde the moment we nya haban nim nimde no oti a wote ne kwa na mechira die wo be ya wo beti haban ne be ye powerful de obeye a obeti ahaban no ahaban be so powerful enemi wi amechiro aba we ye no anom mo akoma yare no asemafo mutumi enom bato di nkuto ye wo nkuto ye ka nkuto a we ye natural nkuto we ye natural nkuto ye ka nkuto a we ene ye natural enkuto no enti wonu ahaban we ya wanu ahaban we no no aben no obi a wo asema ene me kire na no aduro aben no ahaban na ben ebebem no ati nkuto kakra bi no di atum na wanu asema yare no ebekoye nana edu
na na du ho te sen Awurade enhyira no ntutu anamo ensiye ene anwumre Awurade ma wonye nhyira no bofo pani metato no kodom emmoa onfa wonfiri adom kwadom ento bibia wo asema mo asema yare no mesira wo no asema yare a wonu ade we ya no atinkuto we no we nkuto we na ye no ofode ni bi we anya kwawufuo nkuto why we ye no ofode no North nkuto ni bi wo asema no enti no wonnoa emena na aben no ati nkuto kakra no de atum na wannom mesraw ye ne anopa ene anwumre asema yare ni nyina ba ye den ebekọ abanwe ye de ye protection kese pa se o suspect obi a mesraw abanwe utimi si ana wo gibibi wo bi ho a mesraw ahaban we so no very powerful papa ahaban we ye fe ne emme oso wonno ede na betimi aye no oso wontimi nyani foko sa ne din tie eni nto no ode ne ho nto oso emme oso me ede na obetimi aye obetimi yakumi obetimi aseme obetimi atumi eduro obetimi de mi akwa agbalagba ahaban we wudware obintimi nkoto tukwe so ti ase abawe oye adwuma te se taame ewu pepepe te taame ewu ye adwuma no saa so na emme no so oye adwuma abawe no no oye adwuma te se taame ewu pepepe te taame ewu eye adwuma no saa na habanwe so ye adwuma nti no unya habanwe ya na odi edware ama ene emetimi aye den adane ama Toti atie unya haban we ya na wodi adware na ne yamatimi aye den adane ama wo se yeni dua na ba no ne yefa na ha na nya den ensa ye ho yare ba abayifu adoso edrofu adoso se Ghana na ho kire na banti obi ani abre wan protect obi du ba ko kiskaduro Miss Ghana ho kire na adoso enti obi ani abre nti protect ho enso obi du ba ko kiskaduro be ko so no Ghanaians are very wicked eno de meka no kola kire so tie Ghanaians are very wicked. Omo no mukali poni kura mponi fanyam so mkom no petition. Ntine so ma wani ya dan. Eda ho wa ma wani ana wa obi de sis ba ya dan. Ebe da na wona enti eme. Sa ade we si a wonim no ko ka obi onim sunsum no otibi no otwere wudin no de ade bi ka ho posa koton kwantanan a no abo nkwanta bisa. E na ade we si ra obetima ma obi adwonso keteso. Junso bole bresti na junso bole oti ase obe junso keteso junso kurobo obi wo no mo a mo mutu social media ma no yabe mu twa manfo mpowa mo ko gisika edi amanfo atem no obi de wo ba ade wei minya udinya wo be junso abo me ka no kora kire wo memo adwonso wo keteso so di ate o to no akoye ne be yoka unyo bia egodi ma so di ate e be yoka Johnson ko a mo amuti social media mo de mo yi ya manfo se ya manfo mo mpadwuma bi nye mo di ya manfo jiska ye bo mo pa ne ma be di amanfo atem ne ma gbegu amanfo anim ase de mu hunu ye mo sima hunu de mo nte ye mo semate no mesira obi ye osa enkasa me pa chokopem me obema na Johnson aboda kete so no Johnson ne ho ami wo be Johnson ka no kura kire wo wonye kunukure mpo ne wa hale no Johnson bole no be Johnson mo amko gigiska be didi amanfo tem mu fie nsam guo ne so munni mu fie nsam da age amanfo efie nsam ene mudi no me pa cho o maduro nie mo nkwasa ma do toti atie obi wo no mo a woni adwuma ye no da bia so ti social media age amanfo ho nsem a ye bo ne pa ni wa obi adwuma so ote onye adwuma onfa ne nsa nye adwuma age ukọbọ ne pa no akoyeye obi ama mesira oni pa no de wo ye wa fa ne breme me nche ni mu gamu ni na no nkọhwe ne to ne tekrema ne meda ne kokoso se no ochine bi no wo hu na de a wapini hu yie because Ghana for no ebi no ye fon wo mpa de papa wan chiro mu nyansa wo mu nsuro what ya ze wan chiro mu nyansa adwe ahaba we se okoto na ntwie tekrema oba koto na ntwie ne tekrema no
na wonya haban we ka ho na wonya ahoma kokko sen we ye fe ne etam titimire mu no me pa cha wo ma munnim etam no we ade we ye fe ne etam titimire mu ne ya nananom de motam titimire mu no se wo be chi ochi bayifu a bayifu niema bia sa ade we ka ho ye de tam we ehye aduro de ma bayifu dware tutu ne bayi eba no enti obi bia obeka ho oba begu onim ase de enim obeka to so no enkasa kope na ntwete krema no akope etam we bi no apeme no apa homa kokko mane tekrema na wode di nkwase asem no de to social media a wo so de wontwetwe ne se no mane tekrema na meto no kokko so next time na busuafo de ni ko chin no man nya no adura he will come and beg you ebe ye less wobi di wuro fa kire no ne nipa aba no wo nye enipa ye fucking hwe eni won kwa chet ba me tora bia papa ye tete so tora bia nyo bia no be hunu ne mabo o do wo be hunu ne mabo no no aboa no no be so de etia wo me ka no kora kire wo me yesunsum nipa. You see, every great motivator have a story to tell. And experience is the best teacher. Ma woni na ho. Wo mo ba won cha no mo kotokoto se okoto no nsuo no. Wo mo krompo na enye. Enti ma woni na ho. Wo bi di wo wafa bi wo no. Aya da bia meka uchiri mi ameso me tan. That's my policy. Woni pa no wo mpa wasem wo so empa na sem. Wo tan wo so tan bi. Enye ja wo ho ma ne nkokun. No chire no akosere bone fache ama nyame de ne bone ache wo de wo wafa bi won ka no kora chire wo di si fetwa mo ni nyonso jonso no ne ho okurum no hunu si yes bibi ya dai e wo ho power day sama chire no churu munyansa nyame wodom ade a no obi di wuro ofa wan wo se nkwala ne ko sere Elijah se akakora tipa fro bra no wo fre sisi ma ne ba chire wo nyina ye dai ewe ye ntino enyema ni bi wo no madum ne bi nyame ba so chire obobere obi wo de ne nse wure wanum no wo se esin bi ani wanum a no de wanum di agoro chiro munyansa hyewo de obe dona ga de obe hye no ahye no de obe sie no wasie no de obe dware agu no so no wadware agu no so enu ano no ke skuru so kopo ba bi ada ne enema ye den ada ne ama enti emme no wono na dwuma a wo ye no oye dwuma papa na dwuma a wo ye no na dwuma a wo ye no emme no na dwuma a wo ye no nti no eno no so eye ade a ye den ewo honom me pa chaw dia we ye fa ne enwo ene enchene to dia se ye ka dua nwo a mu amunim dua enwo no sei ni ono no ye den otie eye malaria duro kese pa ena obi bia malaria typhoid fever how what typhoid fever how pa mesro wadru nie typhoid yare bonin wudi agura ekum nipa bebre obi bia typhoid fever how etimi bo dam timi fra wani typhoid how a etimi bo dam timi fra wani mesro wo ba kope brofre ni bema no bofi bema ne flowers no wo bennoa brofi bema ne no enso eso flowers no apa enwo ne nchi no apa nka etwade any stone breaker bomagu achi na wannom onnoa yesi aduro bejewa atrema nti no fet timire mu no onnom aduro onnom cup kese baako saa ne enum abibiduro wo no ma obo cup kese baako se de yare no kopia yare no nyina ase abibiduro ye no matre ketua baako ye bo na trema ese duro beje waje atrema kaje cup baako na wanno na waye den wannom obi wo no ma na ho ye obasa ho ye obasa wanum nya wo de chese ho keka o me pa cha typhoid yare na wo benya me pa cha typhoid yare boni papa abrofo no mu wo hu aduro but there is no cure management management and na yika ye maame obo obatan refrain ma mean ye kiti enita ebo ne nyum management tino abrofu do ne be man management ama but entimi ntu ase to pe ase tu a we no yetimi di dware yetimi edi dware pa yetimi edi dware
we fa no enwo ene nkyene eyedua bi a wono no wo ye otete enwo pepepe enwo ene nkyene etimi di dware pa ana we no obi bagi ukunu a enkasa eno ase watwero ni din no odi ahomatuntum a chechero ndi akoto nsu a etinimu eno an case close enkasa mamie pompo a besi nase no esene ayi o mampani bi ti so tiatie obewu si yes bibi wo wiase so tiatie enkasa. My sister Giseline, how are you doing? My sister, I love you so much. May God richly bless you abundantly. Sister Giseline, may God richly bless you. Giseline Carver from London. You have followed me from a long time. My sister, I do appreciate it. May God richly bless you very, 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 very much. Enchenya bi wo no mo a. Wo bi wo no ma wo bagi ukunu a enkasa. Mami enkasa. Pompo abebu ni ti no esno mampani bi ti. Na bonase. Obe kire ba bia ukunu ne ba akoda. Hwe nnema bi wo no ma no atworo mu nyansa. Ene nipa aba no. Wɔn di rough. I'm afraid I will from Germany. Me chair German phone nyina. Told ya tie. Enkasa unya de we ya. No atworo ni din. Otworo ni din a na wode ahomatuntum achechede. Na wode akoto nsu a etinim. Me pa cho ensu a etene enye gata. Ensu a husi a we di ensu we ni eye ensu a etene. Eno ano no. Wo be hu si noku yeje. Coffee ubagbo ko le no try ubasha coffee ubagbo ko le no try ubasha uko sunsun so de tuntun so ne ye spiritual nema ene sunsun so no mo de aya za na e ma afufa na ka tetimem tuntum so de ne ye fani agoro ene sunsun so no mo de aya za ntanafo ene e ma afufa ene mo de aye to ne mo to no mo mu bebu am mpe no koreka to de ade adwo asofofo no mutwa mo ntoro mo mpe no kore no mo mpeka no diate obi wo no mo a wo de ne credit eba bi tie sunsun sem no wasuasua ne ma no wo de hwe ntokwa social media ntokwa ene wo hwe wo akotena mrochiri wo fie nye beyiye wo fie abosoma twa hu ahia wo ba be sua sunsun ne ma no de bia bo wo abra bo no social media ntokwa ne credit ne wo je wen. So yet, social media and talk about phone baby. What didn't I more brand make a channel? What Baba be yard or Baba you soon soon near Mamma Brabus in the year. Social media and talk and what you been talk of why out. So that's it. What Fred Juma Bam, time I crowd the bay soon soon near my pa, maybe a good summer gare. A man in Maya or Matati upon some woman will some more conny at 10. Why and 1 yet social media and talk any near den, a dear chili, and a walk away, no away platform. Me could tell you walk. Hey! Social media and talk on the near den, a dear chili. Social media and talk any dear chili. Obi agini sika no okọ ntokwa no oni di akire wo abusua mu nye wa abusua mbeyi a etimu no beyi apakan obi wa ne fie beyi apakan ne yeden esi wo ene achinye ahemfo chinye me chinye bi na bisi so beyi na etwa ne ho drefre time kakra obenya ede aye sunsum niema apa niema gu nsuo mu adware no wonye social media ntokwa ne aka no wotuso kotu kwan wutu kwan no fiefo no wo mu wure firi wo ene wo mo besan wo airport no nti wakoduru ho no mo no wo mo be haw ti yema ye ninya den ena wo yema ye nina wo papa ne yetete abete ne cha no nti mesraw wo obi abaju ukuru no enkasa ene ne nkoko ene ukuru nkoko ne wabiku te se ye eku abayi papa ya na anim so owudi ne ya ukuru ne yire wo Nigeria yi eku emeyin ene ne nko hamso oba no penidin unya ni dinya no mepa chokope enwo ne nkyene wa chechire de akotu nsu a etinim pompo abebo oba na se no esino mampani biti no hunu si yes bibi yeden ewo wiase enkasa mami enkasa so piase enkasa chire ni nyansa mom obi jimia no achire ni nyansa enkasa so piase eno mom ko jiji sika
no ma be twitwa nipa mpawa wo social media no be omudie nipa atem wo social media no ne ade a enimo no no akato so no me pa ache wo mo aduro nie eno na aba no ene yi takrama na ntwie takrama ene emme no apa ho makokọ aka ho ma mi man takrama na wode kasa asemo no etadi so pese no kure dead no ne takrama na wode kasa asemo no man takrama no emeto ne kokoso sen no ohunu si yes wo num koko a ye de be sad what you have here wo num koko a ne ye de ayadan ne ye de asan no ohunu say yes ena me pa cho mo amunyim waga wurga no we ni waga no wurga ne waga wurga ni dua nie ene ye wo ni seed me pa cho waga wurga no ni seed nie sen ene waga wurga ni seed ye den etiem eye duro kese pa esayare bia waga wurga no nya no nya ene nya medua obi bia wo spiritual sickness ne mepa cho waduro nie me kire wade obi bia wo spiritual sickness no waduro nie we ye nyamedua ena we ye wagawurga wo spiritual sickness no onum bi na wudware bi wonum bi na wudware bi wagawurga ni seed nie obi bia wo sunsum yare spiritual sickness bia how net wabra boso na edi wunyane mepa cho waduro nie wonum bi na wudware bobu ane bibi ne nam ne tiri no na ye dambo class 1 ene ye de ma so ti ase me pa cha onum bi na wo ye de wudware bi de nti a ye nananom tu adua we di nyame dua no ono no wo sayade bia menti omosi we di ye nyame edia so ti ase we ye nyame edia de nti a omotu ni di nyame dua no ene na neme kire wase no wono no osayado ye bia say no tie wo sayado ye bia no tino mutin say dua we die eye nyame edua sa no ye den otie we ena obi ewo kidney problem ye de what to dialysis so because dialysis no ye de what so there is no cure unless you just yenya transplant the man because dialysis ye de what so ye twimo jani free o hanom ni a machine na ohuru no san dia pol san de akumo back intimesela obi bia ye do ato dialysis so no e pa cho be yam nyame dua no o usi no ayama ma na se pada o de be ye nkwan o mfa je ni entum me pa cho obi bia wo kidney problem no o ye dura na eni je ni why obi bia wo kidney problem no o ye dura eni je ni emwa ejene yare no ena ejene aduro na wo nom no eno da bia meka se o sunsum nipa bi kire wade a ma me tie no ne hunu se onipa ya kwankire wo kire me onipa wakodam wade na wo kire me nim so tie tie da se wo kire obi ade a wo nipa no unim unye ade ne mu nim die wo hu nim die aye da bia meka bia ne time a wo befa no ebe ye adwuma ye den amount ahaban bia ne da wo bete no be ye adwuma ma na me bia be chechu ni nyina nsa ne ayeden apon fobi no fobi se the warrior prophet Gideon no for asiedu kwatwe oni pate ne ho ase a wompe ade wo ba be kame wo for ya manfo ye dura manfo a ne kai ya nom Gideon krante ododo obi bi ni me enti no ma me woni na ho anwumre de menim se wa ye nhira pam aya na mu hu yen ya cha aya mo fa nche yen yesi dua kroje mframa ebu na ya na ba kofo ensa entimi enkata nyankopon aniwa enti na ya na bri nyina yesi wafuo dooso aya wo ye ni nyina me ye sofo me same ye ohene me same ye farmer me same ye veterinary doctor me same ye herbalist wohwe enwuma egumi so a no hu se papa yi enwuma dooso oye ni nyina mentesa kwadwefo no mo hye dem ne bi na de me ye dwuma so de ate me same ye farmer kese pa nye na ndwie sa ehwe dafuo nti dodo mo wani nda wonti aya ne tora bia wonhu yen a na enye buapayo aya ne enwuma ne dooso te dia ndumre bia na ya boma hyemu kakra ye mamalistic mama ho te sen obapa Ghana gospel musician fo nyina o maame ene mamalistic mama
I know no Ghana for gospel musician for by a thing. Everybody show me about or Bapa Christy want to sing or Papa Chiao and Numre or PCA Esther Mechiao. Joyce blessing. Oh, be bad Joyce, so the way you unbreakable, or conform and sing up on your tuna trap when got a bimukrepono, or you unbreakable Papa Taiwachi. Yes, sir. Black shall live in the board, you say, would never fuck up. Hands in the air. So the idea. Okutu kwa kachira sense ni hutum okutu yi wonu no ye tum deda okutu ye tum te sa de wen o kachira sense ni hutum guys abibia wo bia no yehowa nya den enhira ye patient nya ko ho te sen everybody tutu anam nse Ghana gospel musician for the o kan wo mo waka me because o mu nyina no wo mo papa de me everybody entutu anam nse yi no fa wo mfiri adum nya den enko tum hwe obi disi a yenye betwa yen o kan yen e both spiritual and physical so that any kan so yen mere sunsun so yes yen mere o kan ye de be wo be hu si yes bibi ya den ewo baby so that enti nyame dua no wo no sayade bia enti mo am kidney problem no ai de mato dialysis so no madru ni mo kidney problem e de mato dialysis so na muntimi like intimi en cure no me pa chaw edro ya me kire we ye ne baye 2 months san ko checking one say kidney to say the car battery e wo no you need to charge it o kidney shut it down e say the car battery e wo no e shut system ni nyina down until you need to charge it into mesraw ko pe nyame dua di dware ye nom ye san de bisa ena obi biara obesori etia ena nyame dua uko wunya baabi adua ni sia anopa tutu 5 am sorry ko dua na se uko afa communion wine ko gina dua na se kan sam 109 nefa bompa ye wodua na se maame ade bi e how biara no obefifia ba no na akọ no na efe ni nyame edua no what you say nature works a lot. We need to respect nature. Nyame wode ye ja waboyen yo ba wode ye je tumi bi ti amfa tumi ne so an respect say tumi na enya de amenomi ne ye besi bi esita yesira so na busuan nsan so no wo mu a ho hyehye wo firi mu so he na wokọ entodo ma woni na wate ene obia benya ne de ma woni na wo no do man ko ntutu anamo nya dan ensi yi yetete abete ne chan enti nyame dua we ni eye very powerful wutimi kwase koka afem bia hawo ene wo suspect obi so your obifu atwori din ni fatu jim ono nyame dua na de wo chiri so de ne betu jim ti obi din ka ho na de na tu jim a okotomenti ni bakono ene obi jejewa munya baabi nyame dua ni sina wo tworo ni dua no de akohye dua na ase ene mefe ye time ni sha kanema me kyerɛ wo no wobɛhu si yes bibi wo baabi odo enye ye ka so bi aben anya se ne niam asensen ne ho ne ye kyeto nipa no waben o ye ka obi a waben enubena ne hahama ne kyeto onipa yi waben to te ye bible so sura henie nya didie no wono mu ye kɔ na brane na nibere so ye sura henie no enya didie no wono ye kɔ na brane eni enibere so enti nyame dua we de ono ye very powerful nyame ni dua because of the nyuma enti eno ma fe ni onyame dua because no ni nyuma wo ye no is so wonderful and special se me tibrofa ka nyumri ka me ka brofo a kire so te yase why quotation ye ngo before ye to aso ye to ya kin ka asem so wo Psalm 91 ho verse 11 no wo se na Awurade se wa hye na bofo ama wo se won hwe wo so wa kwa nyina mu na obesoa wo wonsem na wonan antimi ampembo da biara da wo so obenanti jata ne ahurutia so na obetiete jata buru ane otwease so na se Awurade fa mu hu obejew efiri se wonimudin yose Awurade ahye na bofo ama yen enti nyame ahye na bofo ama yen no che wa mu obi a mete we wummu mi a metima ya kwankyera ma meti we isi me kasem cho no wuntie metima ya kwankyera ma enya de metima ya ma enti no se wa hye na bofo nyame wo aboye de enyina ye nyame emma but ode ye ja ayeso bi aye at school no the school na ma headmaster so o pretty school ni man into headmaster have the authority so they are saying
School on any new headmaster have authority. Enti nyame ode na bofo ama yen. So omon kura yen won nsem na ye nan anya dey ampem obo. So there is evil forces around. There is evil forces around us, negative energy, negative and positive energy around us. Enti dey na negative energy na wo choose na nwumere na positive energy na wo choose na nwumere. Ma woni na wate because blacks are wicked by nature. What ya teni batuntum fo. Onya de ma ne nso na ni da ni batuntum. Hwe ni batuntum obi ka sem kire na adwen atese firi wo ho. Wo tsaye ngofo ne wo nsuro wam. Ma wani na ho. Mesi ma wani na ho. Woni ni batuntum na ma wo abroche ne wo kɔ ba bia ganafo na ya suro wam na mo nye. Wo mo kɔ a wo mo ba ye entutu no. Wo mo de hwe mo matu mu na mo bag mu kɔ. Womo de show mo bayi onu omo ntuma mu entutu no womo de hye mu kɔ womo de akɔse wo mu nwia obi o makomo nyina makutu kwan ekɔbɔ abrabɔ no na ne nwia bɛka kyɛnse mini paper no akɔfrɛ oburoni kwasi buroni nipa bɔni no akɔfrɛ me nwia ni paper nti bɔni kofie nya nwunu Ghana fo so wo mo nyewu da bia meka kyerɛ me na me yesunsum nipa minim sɛ de wo mo tege wo mo nye wo munye bayiye kan wo kronpa na asɛm na asɛn so munye bayiye kan wo na asɛm na asɛn anafo wo munni suban me kan kora kyerɛw ɛno nti no ye kuro ye wie sɛ amo akɔne atan twot ya te we kuro yi moye lock se na na do onom kalipo nka wonnom application ka me ba bi odum ba gosi moye lock se kalipo mpo no onom ye kalipo po no onom ye nka laka daka no onom ya ka mbe hunu aminem no mba akɔhye mbe wuti muni suban what ya there obe wuti muni suban ma lock sikali poni na nanom ye onom laka ade wonsi yes aminem ni bonkam ni mba akɔhye muni suban mo pa de papa enso ta mu hwehwe bo la gufie bo la gu eyi gatam ni gatane sisi enso ne eyi e ba fa man enye mo ma ne ba be fa wom what ya tie yes ba fancy wo ne ase ekuru no onim se ne to ne wo se no me se mo ye lock se nanado enum kalipo ansa no obedi ade ne se ka wonom laka ka me hunu bebe odi mba ko wi ko di mba kugu apu mo si yes so mo pa de papa mo to wona mo pa de pa o my Ghana ade papa hwe FM station ni ayi media stations akese wo Ghana ha o mo promote ade papa dade ade fon obi no bi nkoda obi akowrepu we obi akoyesei obi akowroro ne ho obi ani wo yakoda wa ntua ne ka eno no obi no bi koda radio sine be ka no eni kotu yaka Ghana no obi no bi koda je be ka no radio su koda ekotu yaka to tie ye honhom no ye mfam nya de papa o enchenu ntine kwa me nkroma hu ne na sinyo ma me nkoje kanka nya me me fa me dimusuni mu be say mo ye lock se na na eba no onum kalipanza no oba o de jojo na koma o ma na koma no kalipo no ma na koma na jojo ye na wonum laka ana we the year tofia odi we tofia na say odi yi we tia kam be wonu si yes kam be wonu be fra kokko si alolo tini abrabo de wo ho a no ma wani ayeden ada ho wa ma wani anda ho a obi de sis beda no nan. I'm telling you the gospel truth. I'm a spiritual man. Fear unim nipa zon. Me so ma me nya bayi o de be yawo. Me ka no kora kire wo. O ma me wo nya bayi ya wo de be ye wo ankasa ne ba no. Wo ankasa ne moja no no de be se wo. Wo nya bi nya bayi o de be se wo. Me ka no kora kire wo. O mo mpa de papa. Hwe o ko wanim ne ye twe san. Sa na brabote. Wo ko no no mo twe san. Sa ne Ghana fo te. Yempempeja ye no lumba bo nyum se obrempon be na asi ye man mu ha wo ma anwu nanim ase wo ko wanim no na ye twe ye den esan obi nkoso ye obi tan obi nkoso nti no your secret is your power nyo bia no be kire wo niam mu akire no ate nyo bia no be ka wo nsem akire no obi wo a wo hu no nipa we onye wado adamfo ne keke ma me enipa dwen sese hu ene na wo ni di agoro ebedu mire bi no wo ni agoro biem obesode ya yeden etia wo tima wani na ho wate your secret is your power nyo bia no be hu no aka na ben ho enyo bia no de ne be wura wo bedroom your bedroom is your naked place to do obi a wonye ewura bedroom otimi your naked wa brabom
ka no kora kyerɛ wo nwodi na wo na nneɛma ntimi nya den ɛnda ne ma wo yɛtete abɛkyɛ ne kyaa no so tiate abɛkyɛ na yɛtete no ne kyaa no ma wodi na wate nipa a yɛne wa mo nam no wo mo a ne sɛ yɛn wo no a bitwa ne ho asɛ yɛn e ka kyerɛ wo Yesu Kristo no ni Judas ne nam Judas oni Judas ne nam na wo sika nyinaa Yesu no mo wɔ ne kwampo ne Judas ne kita na ka wo pebia onyi sika na kita ne mfim na so koto Yesu ji 30% no wie ye no o ka che Pharisee fo ntahwe akwa no ye bad sɛ ma ndi manim ene mo ankɔ kyerɛ baabi o wa muduru obɛyera o ye smart nti asimi di manim na me kɔ kyerɛm baabi o wo madamfo no na akɔfo obi wa obɛfa wadamfo keke obi wa ba wa kwan mu keke even yen asofo ko obi wa o ma se wo bom pa yema no obetie wa bra bom nsɛm so dia nti wa frɛ wo no enye ni problem no no bɛka wo no wo ba betie wa bra bom nsɛm o ma ame ne hwan o papa ne hwan o nua ne hwan to dia tie ye ni guide fo nti no obi wono mu a oba wa bra bom a wo ye information minister wo be take information keke e de akoma wo fie abayifo de okoton ka no kora kyerɛ wo okoton nti eso ma wani ya den e da ho wa ma wani na obi de sese ba ya den e be da no na hwe twida ka kyerɛ nkrofo no hwe me oni par me ne na nante ache oye bad minimum ne pa oye bad edru mire bi no ye gya Yesu yekun Yesu ni gya Barnabas okromfo no yekun young boy no ene ye gya panin totu kromfo na wa azanta na kromfo no kromfo Ghana de money na o ada bia meka emra ye adwuma so ba no banko ba toilet so ni bi man toilet so ene ko pomu wiom ho kwa anadwo no krom wiom ho e ko anadwo ma wani na wate e krom hanom one protection no bi ye wade free bonto ti wade wo no de bia wo no to yete anadwo siam Warrior Empire ya shakwa nchira ye bi dware anadwin sunsun adware yankasa ye ni agburo hwie mi di agburo anka mete ya kami fi abayifo ne asofo ya wo mo nya papa ya da bia no wo mo no bi koda wo nwura mu no enkrofo ya beba me mane ko mo mekumi ko ma bekumi de dada na so so boa wo di si me di amawo wo be wusi yes bibi wo baby ntimi mo me unbreakable na me unstoppable tima wani nya den na ho na niema ntimi nya den nda ne ma wo kache yi Pharisee fo nze akwa no ye bad no ye smart se ma ndi manim ne mo ankɔ kyerɛ mo a me kwa me kata ma kyina ma to so de mfia no ne yi miama kwa kɔtɔn wani brɛ obi wo ha wo ne na ma ne ni brɛ wo wo maami a wawo kwempo na litimi brewo bi wo ho no ma ne maami a wache na wo no na litimi bre no obata bi wo ho a ne benya de na ye ne ya nya buro nko ne doko nko abata fo na motesa mu nyai wate abata fo ne bi ye ne bi to so wunya maami papa waso dwo na kunya maami bone te se Rebecca wo to asomo nyo da Rebecca gina Jacob achiji iso nshira Rebecca ogina Jacob achi agi iso nshira unya maame papa waso dwo oniema koyi ma oni sunsun ta wachi na konya akayidafo maamefo yibia entege wuregefo maamefo yibia so that da suma bolafo maamefo yibia usu asomo nyo da ade bia wo beye ma ne bia enya ne feda twawuti ma no enya ne feda ade bia beye ma maamefo bitimi ton wo momma o tumi ko gina bonten ton ne ba ma honhom sa honhom nse no o mere wa bom ena obi hu be ton salo mango so yete maamefo ne bi so bi tie o momma kuti o momma empese enia ma papa be ba o momma abrabom so yete no wu ko bayi kwasia wo obi enya beye no wo prapra o yi bola so mu niema papa mo de mo prapra bola so mu niema fo bola so niema fo ne ba fie
ukonya maame bɔne a wotie abroche no so na wosoma ye bag me ka na koda kyerɛ wo me say ukonya maame bɔne a wo ma de papa bi anko mma so abra boso da na wasan wale wo aya ba time for na wo mu de wo bayi se wo ma no mo manya wale papa da na akwara na kwa lo be se no me ka na koda kyerɛ wo be se no no aware ne ba na wo sunsun wo ye so no de aware ye sa da ne ka munya ne nye wate unya bayi na mu wo bayi a mo mra ne ntutumam mo mra ne ntutumam ne nsakram mo de mo bayi se mo ma ni tu kwanya so mo kobo abrabo a ne mo akoya akwasampafo wo obi manso be nkuma yi unife yi ya we ya boy for the ate was ba fine court no be enya de bebe liwo nti yema ye ninya den enna ho maame phone bi wono ma they are ungrateful ade bia wo beye ma ne bia na you will never even appreciate you twawutima no so you yes man no wanyane fa jai kana hora kire wo de obi abeka bi aka yo jai because about tani bi wono ma they are ungrateful wo mo ma beye ade ama wo mo do mbe obi wono ma okofo ne maame fira bruchira Ghana betina ne so de maame ne de ye no na yakayeka de maame ne de ne famu no aginyame tell be krompa na depression because abroche man on ne ko bonkomo abroche fo na konkonsanko because some new obi omo ne omo bonkomo wo fra djuma ba straight to them to mu si telephone so e no ase konkonsan di so that's here maame fo ni bi wono ma omo ye fucking ukonya maame papa to so maame e oboboso na wodi wachi ade nyina mu na wodi wachi na akonya entege wuregefo maame fo e bia wo ma wabra bonko so da wo we foro no twon san wo kono no opia wo to fom enti ma wani nya den ena ho watin etitu anamon esiye your secret is your power I'm telling you the gospel truth. Your secret is your power. Onina ho no bia no beka won sama kire no watin no bia no beka na ben wo ho watin enipa nye enne na ukita hwede te wanse na twa ho asia ma hwede ni mfi ho nko obi wo ho no ma wani monyam ntini wo ben ho wadoma chede ntini wo ben ho uyiye die bi ntini wo ben ho enhyira nyame de hyira wo ntini wo ben ho ma wani na ho unya ntege wurege fuo yi bia omo ma watom nyo to de ate papa fo ni bi so mo ya abayifuo dwa na dwa no man kata esurutu omo ma so de ate dwa na dwa no man kata esurutu omo ma ye maye ni nahwo na enipa ye ni wo mo nam na wo mo ani dura na dwa enwanse na ye hunu wo mo no wo mo ani dura na dwa mo da na oboja o mo tu esoja no te ma woni na ho papa ma woni na ho so te ase na mo mesua de abrochirefo mo nsua de sunsum niema na mo sua na mo ye bi because e ho no mo ntimi mo mpaye e ho na sore na wo ho na ntse Ghana ha sore because I want no more popa pe srokoto mama shrakata no ma pon but sunsum niema no obi man so no akotira no woni ahonhom na ekodi asie woni wie matumfo na ekodi asie nti ete so sori but obi nwo blotifo no do mo karete hwa entakwa we koye we no comment ni we koye we no comment ufie ekon wako awie ufie ntakwan watimi akon awie ufie be yie ntakwan watimi akon awie ompe sunsum ni pabe no onkon no ntwitwa angel ne be yi ntakwan wasan ekofa utsun niema o ye do ma no sa akwaji amane de ye ma ye ni ndaho ye ma ntimi nya den entane me de ya da bia meka me warrior prophet de me oba mani meka no kula kire wo ha wo be je no agede wonyi ni afa bag ni ko fie ma ye menya me dwuma wie dida to dia tie nya afete bia me ba be ka bibia cho no ma be ju sika me nkata metimi ye dwuma to dia tie me nan fo chire kokoja me de kofuo mu kodo e sa de be fie e chire me me ye dwuma me ye obrefo ba me ye dwuma me nya de medi enti nya afi na me ba betwa ontroma ye no I don't even have time because most of the people call me even I don't even answer. I don't even have time say me abetwa wontro na abaji usika ma kase fa we ba menye we ma no excuse me please me nim stay dey ensa ye dwuma eti so aba
ne man ne matimi yeden eyi yakodua buru yasa kodua ai brode nyame yadom afesese no ne yetwa bi di ne yetwa bi aton timi me yosofo bi a menim sa me de me nsa yadwuma ti me ka no kora kire wo ne wontie no kora kana no pese ukosha menem no magyawo ne magyawo life ama no akosha menem podi atie nti no do yema ye ni yeden ena ho na enema ntimi enane ayada bia me kahwe ahaban kita power ahaban kita authority nti no esrawo ahaban kita power ahaban sa kita authority papa na adia ahaban echiri se obebu wonsa na odi akote ahaban adia ahaban echiri no se obebu wonsa na odi akote ahaban eno no ahaban echiri se obebu wonsa na odi akote ahaban ena ahaban so person tie ahaban na ahaban no very powerful mawa ya wa ahaban bia ye fa na nadwo ahomache musia se wutwa na osunsum toso a etimi kum ena obeti ahaban dia yesunsum dia fa ahaban ni si fa hye robem fa sie obu okote ahaban na ahaban ni tua ne nsa no odi ahaban na ekire enye dwuma wonu oba akoda emfa nkote ahaban misrawo heba lesefo no wonu oba akoda ana woni beema akoda emfa nkote ahaban na de na wodi ahaban na ekoye no enya de a ade ne beye den ebeyiyi amawo wabu wonsa enti ema na moye heba lese no mubu monsa mo heba ne ema no monfa monsa ensusum junsobode ubunsa emfa wonsa nyeden haban bi won haban bia no bunsa yensum sane haban wa mo yeden omo etie enti adia haban echiri ene ma kyerɛw enne no haban so mo wo mo chiwade spirit bia chiwade na haban nyankopon kro na chiwade na haban enu nti no ka se dua na esi wo no ma wo mo mfa wo nsa nyeden enka so the at your catch Adam and Eve said dua na esi wo no mo mfa wo nsa nyeden enka obia wo na chiwade nyame na chiwade na haban so wo na chiwade enu nti haban ya chiwade ena maka kyerɛ wo nne no haban ya chiwade se wo ni oba beda na wo de akote haban woni beema beda na wo de akote ahaban wabu wonsa na wo de bekote ahaban mesew enkote obia ka kyerɛ sɛ wonsa buom fa kote ahaban a onipa ko no wo haw e ka no kora kyerɛ ahaban ne honhom wom enu nti no mutimi nyini no so de atie ahaban no honhom wom enu nti no mutimi yeden enyini no ade bia enyini no honhom tim. I'm telling you the gospel truth. Internet ahaban omuchi say bebu yensa na yobedwonso gu enhaban so oyo bi aya VIP fo no no ma ko gina kwanchen no mo dwonso gu to bi accident bebrebe na cars ni nyane gina say na e man so. I'm telling the gospel truth. Terabia accident e wo mu say driver phone be drive careless sa cars nketin express one o 2MB fu no mo manager fu ya mo no mo nkasa wat no mo drive for rough kumase kwan so dodo kunkun amanfo ma rough because o ko bi wono ma wo ko tenesi ne che wo bo petition wo ko di wi toffee ne wa bo petition no dia ko tenesi ne no you overtake rough to amanfo emma yeden egu wo ye car on wo ye driver na tenesi ne mu a yi nyame firi wa wo na kita nipa ne nkwa wo ko drive careless bia na wa hwere obi ade ti mo ko kumase ni sehwifu ano na mo dwonso gu ahaban so mesi mo beduru hane ka na mini na da ya se tim aya efa gina sa ne ye mane so
Kota haban bi ono mu a omo ye very dangerous said nipa bi ye bi nipa bi no mo nye no saa na haban bi no mo so omo nye ti the moment abedwo nso agu omo so no e de ohaw ene amane ebrew odo ya bre no aye bre haya da bia meka ye di adwen de chia e behwe asuo fraw ene den the warrior prophet Gideon for you asiedu nana osaberima enkoso hene of Chichamante ena me no di ahia mun ododo obiribi ni me ne pastor Daniel ne tena akiri ochinchim afidie na furuma ede maame everybody should be amase wa hebales ho te sen everybody should be afa ne comment mra every comment time na menken kan mam everybody enshiro bibia no tutu bibia na mo nsi maame Lydia ho te sen maame Lydia Lydia for me no so mama Lydia what to say and mama Lydia me nua ba mama Lydia UK o team from Ohima Klum Erade Enshiraw Reverend Alex on what to say Erade Enshiraw no tutu anamu nsi oba ya on what to say Erade tutu anamu nsi abena do Erade nka ho no tutu anamu nsi mama ya buadua ono so o team from all the way from New Jersey. Michia New Jersey for nyina me ba man baby to so 18 from Georgia mama Gislin Calvary on so OTM from England me bro ni ba ko pe oh Gislin may God richly bless you mama Gislin I love you so much obroni wa follow me since from 2008 wa follow me at check oba platform isu a until the year cano but translating. What a wonderful Bruni Kurampo etie no ya mansaba Erade enshira ma me kone ho te sen ye me ka chire kone oba pa ho te sen erade enshira no ntutu anamo ensi yie erade ma me ya so tie me from USA me chia US fo nyina oba ya ho te sen ma me ya Canada so o tie me owususu etie me from Dubai me chia Dubai fo nyina aya ma obia salam alaikum mame wati na chom se alaikum salam everybody ntutu obibia anamo ensi ye basa yi adom nyame ode na basa ma Moses yi adom kase esrem seje tanyame oso ne wane malam tudu ayera owemfo kase the great Metatron onfo obibia free adom enkwadom enhira enko nhyiram musuo nkando opeye seye wati Esther everybody enhira ontutu anamo nsi Isaac Owusu Erade entutu anamo NCA policeman ye mi police ba kwa sorry penny hot saying erade entutu anamo NCA ama erade enka ho ontutu anamo NCA tumi bi ebe sori ye tiam no enne nwumire mi yimpa ye ma motehwe obi bi obebo udin no amo ne kwan papa so enne nwumire be bia ye bo udin be bia ye bo umadin meeting biara ekoso honhom meeting biara spiritual altar biara o picture da so ha enye ekwan papa so no osura prada nkrante di akire emu busa atumi no yimpa ye se odomankoma ntwa ho nhia akodie biara da sori wo wakwa mu no odomankoma busa akodie no ba bia wo maame no papa enu no odomankoma fa wonuru ho wate Erade nka ho anadwen onso da ye papa onhyira wo onfa wonfiri adom enko adom enhyira enko enhyira mu tumi bi obesori atiam no odomankoma ensori ntia no maame Ophelia ono so otimi from Germany all the way from Germany ye me ba Ophelia to so no oye mi piesie ba ko pe me ma no wo Dawson Erade enhyira bibia mama Gloria ho te sen mama Gloria to team from England first lady Erade tutu anamo NCA Erade nka obia ho Erade ntua watamfo kawate obibi obebo odin ama no kwapapa sura prada nkrante die kire dwensi ni mu obibi obena dwehwe do kwaduro so wodo ko malam ho wodo ko tupe agbalagbe biara obibi na dwehwe wodo ko afiwe wo hyehye ne ma bone nse mra wakwa mu no Erade ntua watamfo nyina eka na unsisio na onye wadu Obi
afro. Hey, odifo yi nyame na afro no. It's a timpom sen you know da na die. Ye na mitro no no ye. Unu echi no unu na nim. Ye adane dani sunsumu ni moi. Odi ayo ko no die sikafo. Aye odifo. Odifo gidio de yakwa jienio. Papa, say yes, you are Kevin. You see any young cannon at all. When she won't home, Daniel. One on your floor, one on your soul. Yeah, Papa Gideon. Thank you, one may say, I got time for a moment in the store. Uncle, you was here if you're first and to man. Yeah, Papa, would you for Jessica for? Would you want to send it from her? And I'm not fair. Would you want to know what you're in top? Yeah. The wolf way. They come, baby, in your grandson, you never come home. Baby, in your grandson, you never come home. You come, baby, I'm a same thing. Na mi be kwa mawo baby ila kase na mi be kwa mawo ba no for the wine e ye me mu ni na sisi ni ma why na bo ba baby ila kase na mi be kwa mawo baby ila kase na mi be kwa mawo baby ila kase na mi be kwa mawo what's in the nasia what's in the two mirror the diamond or the checo awa ejima akwentuo aroba sika oivo ayarisa or the checo abanye no gebra nche obetowo baby ila kase na kwamawo prophets give you no for your sin I'm not for the sin a sin coach or the button the was here I just saw the canals I can't do my patron holy no Mira, I know it's true when I hold on the sea. I'm from Running, oh, Yamiti, the boy Yamiti, you're running to meet you. I will like to know. Tell us, who could do for nothing of my idea. I know I mean, that you know you're portrait of my idea. It's on your mate to me, and you're medium, but the idea of us. See you come, so far away, oh, dear, come. Baby, in your grandson, you never come home. Baby, in your grandson, you never come home. Aye, come. Baby, I'm a same thing, you never come home. Baby, in your grandson, you never come home. The Bible for the wine, and you're not sissy anymore.